Mateo asempa tidonson. Nenansi akiri no, Yesu fa Petro ne Yakobo ene ne nua Yohane de wɔn kɔ bepɔtenten bi so fa baabi. Na ɔsakyera wɔ anim, na anim hyerɛn so owia, na ne ntade yɛ fitaa sɛ hann. Na hwɛ, Mose ne Elia yi wɔn ho adi kyerɛɛ wɔn ne kasaeɛ. Ɛna Petro bua se Yesu sɛ, Awurade, ɛyɛ sɛ yɛtena ha. Sɛ ɔpa, bɛbɔ asesen mmiɛnsa, wo deɛ baako, Mose deɛ baako, na Elia deɛ baako. Ogu so kasa no, hwɛ, mununkum hyɛnhyɛn bi bɛkataa wɔn so. Na hwɛ, ani bi firi mununkum no mu kaa sɛ, Oyi, ne me dɔba a ɔsɔ m'ani, montie no. Na asuafoɔ no teeɛ no, wɔde wɔn anim butubutuw fam wosuro yie. Na Yesu ba bɛsosɔ wɔn mu sɛ, Monsɔre, na monsuro. na ɔmemaa wɔn ani soɔ no, wɔanhunu obiara gye Yesu nko ara. Na ofiri bepɔw no so resian no, Yesu hyɛɛ wɔn sɛ, Monka deɛ moahunu yi nkyerɛ wɔ biara kɔsi sɛ onipa ba no bɛsɔre afiri awufoɔ mu. Na asuafoɔ no bisaa no sɛ, Adɛn nti na atwerɛfoɔ no ka sɛ ɛsɛ sɛ Elia ba ansa? Na Yesu bua see wɔn sɛ, Elia ba, na wabɛsiesie nneɔma nyinaa deɛ. Nanso mese mo sɛ, Elia ba dada, na wɔanhu no, na wɔyɛ no deɛ wɔpɛ nyinaa. Saa ara nso na onipa ba no rebɛhunu amanneɛ wɔ nsɛm. Ɛnna asuafoɔ no te aseɛ sɛ Yohane suboni ho asɛm na ɔreka wɔn. Na oduru nkurɔfokuo no nkyɛn no, onipa bi baa ne nkyɛn bɛkotow no sɛ, Awurade, hu me ba yi mmɔbɔ. Na otwa na ɔrehunu amanneɛ pii. Na ɔtaatɔ ogya mu, na ɔtaatɔ nsuo mu. Na mede ne brɛɛ w'asuafo no, nanso wɔantumi ansa ne yadeɛ. Na Yesu buaa sɛ, O, ɛnɛma a monni gyidie, na moakyea. Me ne mo ntena hɔ nkɔduru da bɛn? Mentɔ me bo ase mma mo nkɔsi da bɛn? Momfa no mmrɛ me ha. Na Yesu teatea no, na honhommɔne no firi ne mu firi adi, na firi dɔn no mu na abɔfra no yadeɛ no gyaeeɛ. Ɛna asuafoɔ no baa Yesu nkyɛn ɛfa baabi, na wɔkaa sɛ, Adɛn nti na yɛantumi antu no? na wɔsee wɔn sɛ, Ɛfiri sɛ mo gyidie sua. Na nokorɛ mese mo sɛ, mowɔ gyidie sɛ sinape fua a, anka mobɛka akyerɛ bepɔ yi sɛ, tu firi ha kɔ no ho a, na ɛbɛtu. Na anka biribiara nni hɔ a morentumi nyɔ. Nanso saa deɛ yi deɛ, na de ban ɛntumi ntu gye sɛ ɛnam mpaebɔ ne mmuada so. Na ɔrekyinkyini Galilea no, Yesu ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Wɔrebɛyi onipa ba no akɔhyɛ nnipa nsa, na wɔaku no. Na da ɛtɔ so mmiɛnsa no, ɔbɛnyane. na yɛ wɔn awerɛho pii. Na oduruu Kapernaum no, wɔn a wɔgyegye drakma 2 toɔ no baa Petro nkyɛn sɛ, Mo kyerɛkyerɛfoɔ no ntua drakma 2 toɔ no anaa? ɔse, Otua. na ɔbaa fie no, Yesu dii kan ka kyerɛ no sɛ, Simon, wodwene ho sɛ, ahemfoɔ hɔ na asase so ahemfo gyegye adwadeɛ anaa toɔ? Wɔn mma hɔ anaa ananafoɔ hɔ? ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ananafoɔ hɔ no. Yesu buaa ne sɛ, Ɛneɛ nama no de wɔn ho. Nanso sɛdeɛ ɛbɛyɔ na yɛrento wɔn sintidua nti, kɔ mpoano kɔto darewa. Na pataa a ɔbɛba kane no, wobue n'anom a, wobɛhunu dwetɛbena wɔ mu. Ɛno na fa kɔma ma me ne wɔ.